Yo, or a 4 near Bama catching and there's Dumadian Diane Obinima, Obitre, and that's a program. Bevan and Uncle Pomfaucra and see ye. And Uncle Mobe no home that of us say, Memobi Piara, happy Christmas. Yado Yamea Senadumunti, Kakra Kadia, and so the Yabby Chap, and Chiabusia Fuina. Massage for see a dear Yajamabadu, and now no mamma, and I could say for me, Mbomudia, Mbomu say, Chiamo Mamma, said a radia dumunti, and he said the Acadia or the Yabicha, Chia will be Piara, and I monochrome here, and I won't pass and the former subscribe one more share, and they do my dear. Ubinima will be tre, and near me be a year binum, Babua, am a ye, and none and near dear Betchere, am a walk who say. Ya woni pabidi ma sabe be to be ho asi ho a be boa ekuro a be firim ene o man a be firim enu ntinne enkomo anu wo bedi no wo saka bo modena say wo de be ma wunua so na atie bi me da se bebre ya hwe ni pani mu na tano na nti sa ni wi ase de tie ne ba chenya jane be ka kire no oh sanka say what wo agu so what you say di be ma bi echi aka what wo agu sa no di be bi so echi aka wa say wa brabo sa ye guso kakra ba bi okoshia na be ma bi okoshia no be da se sa wa ya so wo betie me enye ma bebre ne ye de agu akwema ene me de pre wo Nani waji afiemu oh adobe dance what catch ni zamire ni subane ne ya eyampase obi ni ma obi tre kobi sama mi se wana na ne babe o chia mi adwa menu anya ne baby ko ne pa mama catch ni be da se ma me nyankopon fa grasi eye ebi ya no obisa ene tini maka chiro no me yadua na nipa freedom I freedom apo number 3 edua na twafo hema na rapo bia jamia na na won kwaso na je wa kwa de ma me pa cho be fa de ba mo wae obi antimo na no obi a chenchina ni tiri nne ebe mo wato wani suade na mama wa hu niema a eko niema bebre na eko pa chofa camera na esi wono mama wae eda se nyame shira ya betu ni diri se nyame che nyankopon a che yade ya se aye bae ehwe subane ne ya ne dia obi ni ma obi kire Kobi sama mi se wana na ne babe ni usubane wane ya ampase obi ni ma obi tre e mo bufu atinya adaje se ne da bia nka kire wo no se ade no won saka wodi yetsena se hwekosi ekosi awie ya ubehu de ye pa kire wo bete de ye kaso ase enenye obi e o apapa wa fefefe bi akosuku awie o oye na adwuma so afa adwuma bi ato no so se adwuma o person so ye na ode boa ni kuro ene man Ghana eno ne ne ye beda na di akire wo ne yasra wo mwa yasra se wo so de ne wo ye de aboa kuro awfiri mu de ne wo ye de aboa Ghana man eno tin ne nya abotire na tena se na tie eniema bebre na ekoso eniema bebre na ekoso ntino yeba mo wate eniema ekoso nyina se ewiase we na da ho no eye saa ne nyankopon aye no nti de nyame aka so ni nyina so bebam enti eniema etwagu na wiase no se wantena se na sebe mpra duasa wanwena wante eniema biase ene ade obekire wi no de mesra wane se empo sebe se wo ye Ghana ni kuro bia wufiri so no ye hiamwa afifiri nipa ho ntino de empempem ne doye ye o empempem so tan ye enso ni nyina mu ne ye gusu a ye se de nyame aka no eno ne ye ya na de ne wo pese wo nyame nyama wa no so aye bi na de apoa obi ai ye be wa ya samanfo o kwade antwi so na eka
ye be yansamanfo bi ane ye di wiase ye wo di wiase ko he usuku a wakwa wi a wo ye adwuma bi adwuma wafa ato ho so no ne mu papa ben ne wo ye enne me be mo watie ye nua bai ono ane no nsem me ne kasa ye na nka kire ne se adanse ntini beku abo so nguro nsu a ne ye huwa ahwe se ye ne pampa ne ye ono a abo akanka bi so de ore de ye woni hwe kura na owu a ogya ne nka wa ho se de oduru ho a wo behu se ono ana awugu ho me da se adware nsuo so de ye wo ye ne daa just walk am and over to wasu munse wate be da si bebre binu ya sade da bia anka kire wo no se fe no wate menka na ye dwumadie no fa wasam ne bra ye bedue duem ne ya be kira ne sempu ya ene binu ya ba bi me be mo watie na no wasam pa cho ba bia wo bia wo de ya so na tie ye nua ba ahya sister me das nyame hira bebre am se midian kasa do ma fo ne aboabofo na nimye Aisha but oba edwuma mu se officer custom officer there nia omnim as a senior officer our customs mu ye Eunice Aisha God sent yeah that's it Eunice Aisha God sent na no omnim me but do ma apo there do na nim se Eunice but Aisha na ka ho na project we ni ye OPD ya minne akwadwo ene abusuafo na kakra ya wa abo enam Jesus Ark NGO ku no so e decide say ye e de abo man na doma henkru pressure wa wani tua doma henkru hospital kwa but for house and baby ku no tine yes ye beye bibi kakra ewo ho e de abo man tina nia ewo ho no na medin pa ne de Eunice Aisha God sent ene na bia oba omubi ho na abo fo no mo wa bruchire Canada the US na Eunice na ana dodo na anim se omode efreme to ka Eunice God sent Jesus Ark Foundation director no meka be ho yes ene me nua kwadwo masafo su jamfi kakra pia nchire mu fufuru bi wa metumi fufuru bia pia nchire mu fufuru bi wa metumi ashobet kakra metumi aka for the time being afa hono so clinic na yesi no hode abo man no eno ho mo ani ye hwehwe se nyame ado abo for mo US and Canada aboa ya totals ya ye light ni we ni nyina aka bomb ne fine ya de be hihye ho ba le wo yes ni nyina aka bomb ene fine ene nearman situation kitinkiti bia ye de be hye ho na tables ene computers ye de begum ene nkonwa ayarefo de betena so na ho kese de animu balanda kese de animu ne ye de bogra proof age ho se be ya bi bakuta na ontofam na mo mani mo no hotas de nyanye ti aka se ye be ye ho so ti hia lab equipment any hospital we bia betumi aboa ya ma ya ye das yo me so me dase ensama wutie ye said the empesa wa wote ye nua ba Aisha Eunice or your custom officer or your senior officer ye nua ba na afa aduma yi ede ato no ho so ene ye nua ba me ya obo oni din no master for su jamfi no nti said the aduma no ba ye no ne da ade so a wo hwe yi be twa video no nanso woni Ghana light na yinti no video no eyetun ene ti de dan na nkasa photo no ato so se hye neti asama ye nua ba yoka eniama abobo so se behia mesana ma ne kasa na ababiem eniama ye nua ba yoka se behia no eye light wires ene eniama ekeka ho bebre said yoka ye no dwumadie we be wi asabe na asini a wonye ready se we ye adwuma no wantimi nya adwuma ho mi ya nte hai eniama amato ampesa so di koma ye de cameras bebobo ho obi obewo na asini kwana wo de ne befa so me ma atotobi anso ndi okoma be cameras ye de bebo ho se nurse ni a woto no nipa security man we yes adwuma no ono kro ni se ne ono ne be ko office ho akotena ho ya plan ne niam bebre eniti yesremu aburochirefo Berlin kro ha ba bibiara Mr Kumi owura Kumi a ufra boabo uwo bia woni aba ama maka akire ni me pa cho wa wo ne number
fa video send the say do ma aboabo de ye nie Evans baby a wo bia me hia mu nyina momoa wo de sa abrei de wo bia no ye nua be ma owura kwasipon oye box de wo bia no fabra ye be ye box no ba ko pekra ngigea na ye de agun na ye de ekọ ye nyina ye boa se de o kala Canada fo ene America fo binom ba boa me nimu de ebia no ho boa bi de na sebe na bisa ne Germany ha no edin ode ma me na me de mante ho de awom enti se ho so ho de bi ba ne ya aboa no ne ye de ekọ ye nyina ye boa boa ye ho enti do ma aboabo clinic na wo ho no eno ho na nda me pa ho ntoma kire mo se ababa wa no sebe mperaduasa oye adwuma Ghana asana fato no ho so ene dom ya obubo odini nyina no se ya so aye wo ha no ye moa ma ne nya kama enti ye wi adwuma ya ye beya ne te se aburochire ha bi ye ntu ba bi akora ye sa dom aboabo sa clinic no me amanfo be firi nkuro so aba be wo ho sade emu nyina mu nin no enye sebe dom afo nko awo ewiase ye ti kuro ha obi wo ho America sebe o wo firi sahwi wo firi nkran obi ya santini be nkurofo ati nko edwa anase bi po aware enti oti nkodi ho enti ye de desrede to Ghana fo nyina nim se eye clinic de ayaresa ya de bi po asebe mpradua sama no susumpina so wo de ka okọ ba bi no kwanya nkwanhia ebia no ye nkrani wo ya anwrani eso bunu mani ho no be kwanya nkwanhia be ma so abede wo kọ ho enu ti ye sre wiase nipa nyina na ni titrew eye abonofo do ma ahinkurofo enne ne nkuransa bunu ni bia de ye sre ewo ma ye enu ti sade medical na kan no mesena ma wati enua ba yi kasa biom ya fa na Aisha Eunice enti sade ono aka ye no mpesa wo sane tie biom ebia na first one wanti ne yie me be sana bonu Aisha ne kasa na ma wati ye custom senior officer da bia na sanua gese me di do ma akone aba otenkran enso gese odi akone aba enti muwa bia wo bia wo no onfa mmra se wadre ne wo se ebia wo kasa wo ye box na ebe kere ya ye nua ba Aisha ne number ne nsra hu na dwuma nti no telephone number ne de ne nka wo mpene enso ma ka kire ne se mpese nipa hu se de o ye nti no telephone number na de otudwa no mesra wo fra wudi kan send the message say wo person ne kasa bia no wo adwuma mu ntu send o message na me pa wo cho wa wo fa number yi no eye se wo mo a wo de yokoboa aboabo clinic na o ye no mpa cho enye telephone number wo fa eni na kodi wu nkomo akoka wasem bi di a kire no o mo bi a wo hia ono mo a wo hia de ma wiase nyina ade a be friend se doctor ayaresa bia hospital no e wo kuro bia so a obia ye wasa wo boa efiri se wonim ba bia ade asem de timakoto ana yade bebo ana wuwo beba eni timia ba ni number no 0244 25 6603 pato tie ni biom 0244 25 6603 ye nua ba Aisha the number no enti dan ye da so yi eho asane me besana ma watie biom koso anatie yo sister me da nyame shira bebre oh me pa mo chewo shira bebre am se midian kasa do ma fo ne aboabofo na nimye Aisha betoba edwuma mu se officer custom officer there nia omnim as a senior officer our customs moye Eunice Aisha God sent Eunice Aisha God sent na no omnim me bet do ma apo there dodo na nim say Eunice bet Aisha na ka ho na project we ni ye OPD ya menu akwadwo ene abusuafo na kakra ya wa abo enam Jesus Ark enji woku no so e decide say ye e de abo man na do ma henkru pressure wa wani tua do ma henkru hospital kwa but for house and house we kunu wo ntini ye yes ye beye bibi kakra e wo ho e de abo man ti na nia ewo ho no amedin pa ne de Eunice Aisha God sent ene na bia oba omubihu
na aboabofo no mo wa bruchiri Canada the US na Eunice na anadodo na anim se omode efrem to can unit go St. Jesus Ark Foundation director no meka beho menu akojo masafo su jamfi kakra pia nchire mu fufu bi ha metumi asrobet kakra metumi aka for the time being afa hono so clinic na yesi no hodi abo man no eno ho mo ani yehwehwe sese nyame ado abo for mo US and Canada aboa ya totals ya ye light ni we ni na aka bob na fine ya de be hihye ho ba le wo yesi ni nyina aka bob e de fine any nearman situation kitinkiti bia ya de be hye ho na tables any computers ya de begum any nkonwa ayare for de betena so na ho kese de animu balanda kese de animu ne ya de bogra proof age go se be ya biba kuta na ontofam na mo mani mo hono hotas de nyanye ti aka se be ye ho so ti hia lab equipment any hospital we bia betumi aboa ya ma ya ye that's yo ya so ya dase ye nua ba Aisha said ya wote ye no ade eniama abehia no eye light ho niema ena animu ho so bento ties enu ntide all can say domafo ma Ghanafoɔ ho maboa na ye nyina ye nsom na adwuma yi enye kama edan ya daso yi edan kakra pa kire se enya asam ketwa nanso sɛdeɛ Ghana betwa video no kampesenka wuhu sɛdeɛ ba ye video ni nyina de yaba nanso sɛdeɛ video no ani yetu no wo hwɛ wuhu ni yie ba wo hwɛ ni yesi hoi ɛdan ni tentenimu a wuti hu sɛ yɛ dan kɛseɛ enti muwa bebree ni bɛpɛ enti mi akakra wo so wo a wo betim de aboa no na wo so de aba bɛboa ama dwumadie ya yɛ den akosoro wo saka video ya mesro mo wo platforms no mo fa toto so na ye clinic a ewo doma aboabo sabre yesra mwa se amanfo mwa na yentimo emfa dwumadie yi enye se de nipa nyina ye den ebetimu asom ama dwumadie yi ewie peye wuni aba mama ka kire ni enti mesra wo saka bo mode sa wo de ba ma wunia ama wunia so e de ama wunia eye nua ba Aisha Eunice Aisha oye custom officer freedom include ma aboabo ono na di dwumadie ye nima one mpanimfo ya obobo odin besre moa se ye moa menin se obeye ne sa medase se watie asemi medase bebre ane kwaje ntwi lumba no wo yan saida no